no enya hit any target. A jano that so etia toward the we oba modern say ubenya with t-shirt black and I say proud black na would the shia because sa flute you know me could be why until me how me could be menya yet say me me dan me ya do ma win by youth kwasi that flute yes I na me tell mo so mo kwasi that flute because emra to sa Dr. James Kofi Anai and papa ekọ ino mu kudi nkomo and nkomo a ono mu kudi ye no omani akso papa abebi abefe bia James Kofi Anai bibi abefe bia James Kofi Anai bibi abefe bia James Kofi Anai say you know and also papa he said this election December election oni no bia omone no eko parliament apart from ono omuni ubia because Jiko di di enka me kwan a ye fa so to pan no se ne be ya daachi bi no woni ho no mo a na kwan a me fa so ato me ankasa me pan no ya se kira kwala na kwan ya fa so china na se woni ho no mo no ankasa timi akonsuo no akwa akochina no e di aba be ye twane edi de bia wo china ma no ada nya me beto nsa be fere wo no wan ana o akwala no be nya obesan so enye twane edi enti Dr. James Kofi Anai ukushia youth no ama one omudi nkomo kama youth ni so many aso eno ogidie mapa wo Dr. James Kofi Anai mu se ampa ya se die waye bi pen no owo no ma ye kofa ye mi enhwe maze o ma ye mi enhwe because ono waye bi da ana we die bi nduma nso be bi after nyina no oboa ye ma me no ye papa no mu a omwo empo ano no obi ode ne how baby a osum eboa no nti youth na nya so jo mo say omo da na say nyame ya adoma memene da omo de ase na fruit ebeto ase we enyo mo na mo say me nko me na ba bi na me tell say omo di nkomo ana me ko hwa nti we kra maken my advert am omo for free omo entia ye ne eye Asomdwee Ntonton som youth wo ha se a ye ni omo ba be di nkomo omo ye program bi date no omo ankasa omo di betuga owura no mama ko aba me ba to mu yi mu headphones ni function aso man why abo next time so anya wadwuma ye ya me man police show yi bi why ai udumi ma mi mebie na me atwo nkuma so o last one obo why owura no mama ko aba important to say so Asomdwee Ntonton from youth nyame ya domo am program da be na mo sha o de dey come am identify mo na obi dia ohun empenifo amenyo omehia ha ora ye sha se mfiri ho yo within the Osuani Kofi Poku okay ana me papa so o ye den general secretary at my youth no ana papa won so me so from Kwame Abuaje. Okay, yes, me na me youth president. Oh, and I say, oh yeah, Mr. President. Okay, Anna, your papa also. Mr. From Kojo Abeka, but na from Kula. Okay. Mr. Me PRO. Also my PRO. And my youth. Okay, so my mama call baby. Yeah. Asomdwee Ntonton so youth program be na Monday, but na be na mo sha se. Mumo yimu eti say. Yo, you do say, any tifo nyina. Asomdwee Ntonton some youth na ye say ya wada wo ye ni ayo china. Okay. Na jumadi no ye say members are to ensafro mu nyina everybody drew. So Thursday ni arrival. Okay. Na program na kasa say Friday akotum Sunday which is the 20th. So we're 18th to 20th this month. Program no din be ne da. Oh yeah, here's a dialogue piece for 2024 elections. Oh, okay. Just a movie deal comedy and by send a bear Asomdwee betini aba. Election year, by the queen. Oh, yeah, then Yamia to say, a mobuno man koye, one could do political party, young could do to transfer. One far to because say, Mubis is send a bear Asomdwee. Eba Momo program no first day, day, and I'm second day, day, and I'm third day.
then na moyɛ na hwan ne hwan mo nso ana mato nsa de afrɛ wɔn. Yɛpɛni yɛda ase. Ɛyɛ program no sɛdeɛ team no si teɛ anaasɛ topic no sɛ yɛ dialogue for peace towards 2024 elections na yɛwɔ sɛ Friday na yɛhyɛ aseɛ nankasa ɛna youth no yɛbɛdidi yɛn ho nkɔmmɔ na yɛahwɛ ɛyɛ kwan a yɛbɛfa so a asomdwie bɛba anaasɛ yɛn ankasa youth no yɛbɛhwɛ sɛ asomdwie bɛba abatoɔ no mu na yɛatoto nsa afrɛ mpanyinfoɔ bebree yɛfa no political parties ne deɛ a NPP, NDC, mu mpanyinfoɔ communication directors yɛato nsa afrɛ wɔn ɛna yɛn sitting MPs na ɛwɔ kofi ne woma so yɛato nsa de afrɛ wɔn national education directors district education directors nso yɛato nsa de afrɛ wɔn yɛ obi te sɛ nana bidiako chada ɔno nso yɛato nsa de afrɛ na wagye pini sɛ ɔde n'anim nyam bɛbɔ akyiri ɛne mpanyinfoɔ pii police commander mu nyinaa ɛka ho ɛne ɔba locality nso a yɛ assembly members no nso yɛato nsa de afrɛ wɔn a nyinaa de mu anim nyam bɛbɔ akyiri Yawada arrival nti no after sɛ ɔmo nyinaa ba abɛduro no program bi wɔ hɔ mo de biribi ahyɛ hɔ activities bi wɔ hɔ ana ɔmo dura first yɛba bɛyɛ roll call no ama yɛhu dodo aba na nnummerɛ no ɛbɛyɛ socialization kakra bi ayɛbɛhu yɛn ho wanto na nti ɛhɔ no deɛ ɛbɛyɛ roll call nkasa purposely yɛwada no ana ade na de chi efiada no so Friday no na yɛbɛyɛ dialogue nankasa na yɛahwɛ na wofa no team no akyira yɛwɔ topics nketenkete bi wɔ hɔ a no nso yɛbɛdiscusse yɛfa no sɛ the unity of the youth ɛna youth in agriculture afei nso yɛbɛsan hwɛ ɛyɛ volunteerism sɛ youth no fa ahoma a ɔmo bɛnya ɛto wɔn akyɛ spirit no yɛbɛnya no wɔ youth mu bio ɛno nso yɛbɛhwɛ na afei yɛbɛhwɛ biribi te sɛ youth and sex nso yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra ne nyinaa bɛyɛ nkɔmmɔ a yɛa youth naa no bɛtena ase adi nkɔmmɔ wɔ no yɛhwɛ mato nsa frɛ nkɔfoɔ youth no nso deɛ ɔmo dɔɔso paa ɛsɛ sɛ ɛyɛ asɔrefoɔ no nko ara na mato nsa frɛ youth no wɔ mu anaasɛ mato nsa frɛ mo to nsa frɛ obi biara ɔfo sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛ bibiara alright ɛnyɛ yɛn nko a ɛnyɛ Asomdwee Ntonton som youth nko a program ɛyɛ in collaboration with National Youth Authority ɛyɛ kofi and bumua secretary na ɔmo ɛhwɛ sɛ yɛn nyinaa bɛyɛ abom nti ato nsa frɛ ɛyɛ secondary schools ɛyɛ SHS a ɛwɔ these districts no ato nsa frɛ ɔmo na afei ɛyɛ youth organizations and as the fan clubs a ɔmo yɛ youth ankasa nso ato nsa de afrɛ ebi mu a ɔmo abɛka ho na nyinaa edi dwuma na kyerɛ sɛ ne nyinaa no mo call for peace ne nkɔdi nkɔmmɔ for asomdwie nti asɔre yɛ biara ɛnkɔ so obi wɔ hɔ no mabɛfo so ɔwɔ ebi a memekɔ asɔre bi sei asɔre wei na ɛyɛ n'adeɛ sei asɔre yɛ biara ɛnkɔ so wala okay yɛbɛkyia wɔtiefoɔ dwumadie sɛdeɛ ɛkɔ so no biribi ɛni hɔ a yɛyɛ a nyame nka hɔ a yɛbɛyi okay nti dwumadie no sɛdeɛ secretary ɛkaeɛ no Friday Saturday no yɛbɛyɛ na yɛwie biribi a yɛyɛ aseda yɛbɛkɔ akɔmmɔ otumfoɔ nyankopɔn kwasiada nti kwasiada no na yɛde asɔre kɛseɛ ɛbɛhyehyɛ so ɛwɔ ɛyɛ akofi wotɔn former president Atames kurom hɔ kwan no so ɛyɛ Rabi wakyebea ɛhɔ na ɛyɛ location a ɛyɛ Sunday no yɛbɛyɛ ɔsom no wɔ but program na ankasa deɛ 2 days program no yɛbɛyɛ ne nyinaa wɔ ɛsaakyere ɛhɔnom na yɛbɛyɛ program no ɛwɔ hɔ nti Friday ne Saturday no games bɛkɔ so yɛato nsa afra nnwontofoɔ akuku dam bi te sɛ kimpanuta ne bradondo a ɔyɛ musician ɛsan yɛ songwriter ɛna obi a yɛfrɛ no ɛyɛ smoochies apie ɔno nso yɛ director ɛne music ɔno nso yɛ music ato nsa frɛ nkɔfo bebree obi te sɛ Rasta with the Plaster ɛna obi te sɛ Kula the Fant more people obi te sɛ obi a yɛfrɛ no
Natty King. Okay. More people. Not just a program Nankasa as far as I'm using media entertainment kakra about the film. Sack race. Okay. Egg on spoon. On a Saturday. Only a Saturday. Okay. I don't even have a cost of a Saturday. Okay. Now a Saturday school no so a honor 24 year my peace campaign. Okay. Until we are all baby arrival no Thursday said they kind by 5 o'clock. Now you share. Now you because again free. Okay. Yeah. Said Yamana I'm here to me about. Until you free. Until you say you won't go more bano. Arrival no any for Friday, Saturday. Wow, one we do Thursday no. Kakra ba be do no omo hu ne we hwede aye aduane the next day. Okay. Nti yeah stress obi ayere no ho no nya den ombra. Na sa dwumadi we dwumadi a hu ehia yi papa ema YouTube bia oti kasafidie say I was say oba because apart from the peace campaign for election 2024 na ye ba be ye there were another things to be wo ha ye hintasema ni nyina ye be kyerɛkyerɛ. Okay. Na ye wo a wo hwemu say with say program no be ko na wie ye no youth e wo Kumfi district ene Gomua West no omu nyina ye be hu sesaye e wo mu. Okay. Nti program yi ye program a ye nje encourage obi a so yere no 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 fa ne hu bra medro any program na ye nyama ne nya. And but the first say baby nyame born and pesi sasa sam na sheda kofa ni ko bi aba beto ai say ye be bo afa nyame hunim na dey me kwat security wise I say when the police we dey come must take permission from Ghana Police Service so mama approval I say okay and also me sound that was there will be some no the say bibia ni ho a ye be ya one say secretary Kasaro Mayete say in collaboration with the National Youth Authority. Okay. And I say police commanders beba. It means say security tight. But Asomdwee Ntonton so man kasan so no your security. Okay. Studio akra no your chief security so kan ho. Ebi say baby a be ko bi as a president be ko na was say security. Yes, tight. Okay. What's right? Security. Yes, we security. We do her. But we found from your security no beba no. Almost share t-shirts. Okay. Almost be change our kwan no. Okay. We who say atro security. Ego mechi. Almost share green. If I say lemon green tone. Okay. Army green. Yes. I printed youth. Security. They are the people who are going to guide you. Security there. You say they are said some Kako. Okay. And also you by okay, so young share Ochina Yawana arrival and Konfuaba Friday no Ankasano. Apart from Saturday activities and entertainment section Friday no small bay a day. I didn't come Friday no one say I dare no right now we are from various groups. Okay. Youth Palm Secondary School any youth but Amedia for school West Archery almost more people ever. But what's that? Friday no any dialogue you be who you home you be who you bet you move you be who say we no move we no you see you be in Friday no hey I know you shall see 9 o'clock they are not 9 o'clock and you shall see now yeah by 12 no you be go break now about the 12 median so to enumerate 7 anopa no so no ye be sha Saturday no so anopa no so 9
Number chance. The 9 mobile games from 9 now to 3. Okay. Now we just call break. Okay. Now you bem from 6:30 to enumerate. All man and to fall in entertainment maybe I was 19 I'm over my I was yes. I'm on a moment I was okay. On the bomb The football match. I won't be bomb home any or more. I won't bomb home okay. Ever some bomb home on the hours. Now I'm bomb home my bomb my yeah, honorable warrior. Okay, so apart from the market can you know a dear beam now the best so a dear for team. Yo, open. As in check as my waiting for our as a food. I'm the minion. What can we bring? To the cacao tattoo to them was my king. Na Jumeda Yedin, on your Jumeda, or your Jumedicake. Or your Jumedan with Drupa. It's Yankas of Green Yapade. A domina waba. In Juma, Uncle, Obio in Ejuma, Obotumaba, because Obenya soon who do a hawk. Over Nejuma or Yenum. Mbebru bi na mbebi a ebia na brabo ayebasa oba ho a obenye futu a wadbobo na nkasa ne bra mo ayi osane penfu na ya afra ho nsem a woba be kan ye nsem a oye futu ma mbebru na yenye ho sisisi a se atasi enti jumedi na yeba be dinu medu ehu de ye wo eku beble eku di obi atutu but eku na ya kan ho asem no eku different when you first time ya di jumedi dey ya di shisha do na senyame ya adoma obeti yan ka papa yo central region aha ina mpo Ghana nyina na wiase nyina oyo jumedi an me drupa and we no first edition we ya first edition na first no ye be ye wie na wan ka se be invite maba na wo so ye broadcasting abana be maba share the echo enti oyo jumedi so nkokra na nyoma bi wo ha ebia ye wo bodo bibiri wa na enti asankoba time factor enti ye pede obia be fi ho obia ba jumedi na ase ona maka de obia tumeba ye officer itumeba on fa ho na o rank on fa na bibia wodi bi wo bra na suen hunu bi wo ho e de oka de eda oye Sunday okane asori ya ye dibo wie ni nyina ono ye okonkro ni nyame soma fo yo na nkasa na obeka nenum kasa de ache emegbu no ni wiase nyina na ya kan kwechi ona meka de nsem bi wo ha o de ye twon se oba no ba iti abrabo papa aba okay ya hwe o se ya kan you deny man so mo oba nso tukwan a ya na ho nsem kae aye bibi e wo ho man no so e be bom aba no nhyehyɛ e wo ho mo anase mo de mo ka you ka mo de me man kwa na mo expect elukre man no so ye wo hyehyɛ kama de mo because youth nankasa me leaders and as a women's winger almost be here man side na fan bi dom beda madie sabia na bi dom beda na bi dom mo huye mo pa sani me secure and can you pa bia ya ma and then there's all your bar na wo fie craft so mensuru ubetimi akọ baby albeda no wo ye see Ghana fe baby asabi wo be ye huye ni den no so we say because the reason me decide this question and member nko na team anim and I ka YouTube so a ya na ya dwen nyina akọ member so nti bi oba bi wo ha oba fo so we de member de ano mo ye no nti wo fie ahunu say ye ka YouTube age wise enye say gender dabi nti na so chi ase wo fie na wenya na che so ye babu ana say when ko when watra the record to us nti no unim so ye YouTube kwa so your bar so your bema
was 7 me jamu mama ko must no twato na friends so mo de mo number atu in case no be episode baby sa amoto bu a onimo yes but episode baby na mama ni location no actually yo better was CPM or the was they tell me say adeɛ baako a yɛde bɛwie asa na PR a ɔbɛwɔbɔ numbers na yɛyɛ adwuma adeɛ baako a yɛreka ne sɛ ɛyɛ election yɛ a ɛbɛ yi yɛbɛsrɛ mmabunu no mpɛn pii no ɛka me akɔyɛ sɛ ɛyɛ politicians no ɔmo use mmabunu no as a tool okay use wɔn for basabasayɛ ne nneɛma bi a ɛho hia ɛno ne mɛfa no sɛ 70% gyina yɛ youth program yɛ a yɛba bɛyɛ because akɔkora bi edi hɔ baako hɔ mmabunu no na ɛbɛko nti yɛsrɛ Muslim community no saa nso a na yɛsrɛ Christian community ɛne ahosomsomfoɔ ne wɔn nkɔ asɔre nyinaa yɛn nyinaa Ghana ne yɛyɛ dea yɛni baabiara yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛkɔ nti sɛ ɛba ne sɛ ntɔkwa asi wɔ ha a yɛkɔhe nti na wɔn adeɛ a yɛsɛ no koraa fiti yɛ soro yɛkɔ soro hɔ nom a kasa ɔmo ka yɛn ti yɛkɔ benkum yɛkɔ nifa ɔkasa ɔba so ɔda na ɔkɔtɔ pu nti necessary paa yɛsrɛ paa obiara a ɔtie yes nice fm no a ɔtie yɛn no yɛbɛsrɛ sɛ ɔngye ne ho mfi basabasa yɛ sɛ bia obi wɔn sɛ abatoɔ kodo a wɔn sɛ politicians na wɔn hyɛ da ba around wɔn ba a wɔn sɛ wɔn ho deɛ ɛbɛyɛ bia yɛabɛhyɛ obi sika bi sɛ gyiwe yi baako yɛ sɛ bi mr me no kase obi yɛ training for how wɔbɛfa ballot paper box ne deɛ aduane wayɛ rezas ba yɛsrɛ sɛ saa deɛ ne nyinaa yɛntwe yɛn ho yɛsɛ yɛkɔ kuromoti na yɛmfa nkɔ kyerɛ yɛ adwene ɛnyɛ metin macau ɛnyɛ hei dabi yɛsrɛ wɔ Ghana yɛni baabi a nyɛ atɛmdidi ɛberɛ no so a deɛ ɔfo sɛ ɔbɛtumi aboa woɔ no na wato aba ama no na ɛnyɛ ntɔkwa wɔn nti yɛbɛsrɛ yɛmpɛ sɛ Ghana ɛbɛnam abato ho na ɛgya atom Ghana no aha na yɛ nyina yɛwɔ nti ɛfoto kakra yɛde okay so PR location is actually say bia me free Winneba Junction obi ani me free Winneba Junction na me do Winneba Junction na mpese me ba is actually kwan be so na me fa so edu is actually na me do on so a mo be bia mo ye program location no what the back up na na phone number na what the attach to na ye jam kwan okay so ya kan dem Ghana say if we did Baha another Accra na say Eba Central region if you are coast and I'm Canada we be also social okay it's actually junction wo ho if you wa na be social when a taxi rank or okay nti awon pa ko no kra is sign wo ho a e ka da ko is actually or a short road okay can is okay na afim no the jumedi nyina wo social but Sunday na ye ko nti Sunday de me sure that obia ba say enyim say enyim oje bia ho na ye kan e wo utom no kra na ye nyina na ebobom na ya ko the here is obedi kai ababedu social okay social and so try is actually junction apa social and okay you do one more some person need to be to na ma be na frɛ na mesa omo fra anytime you almost have come oh them paying for din kaka there within kaka there securities were around okay yes so after so bibi chiwa aduna go to afre normal or mama normal no go to go see 0243 68 33 47 this will be my 0243 68 33 47 on the fra mana meba befa okay mankasa o emeduma okay mama ihu bebi a jimedi no okay for madam ase se mo bibi kakra bi ka me ma mo be a minute na o de na ma ba ko kan ana o kan okay
me address me no youth mutie on say ye ka asomdwe no se be nya asomdwe ne say me penny bi o say nye absent of war e dey friend asomdwe Ghana say no nyame adom to kwansi na mum first na nke ka say omo bo pa wo the society mu ye emba ene mofra o ka Ghana ha say omo bo pa no youth no because adwuma ni ho enche na international organization of migration by say Ghana youth na ye tu kwan no anu adi na ye say bia o tiska ko to ticket na asa ko visa route of fast dia fa route no ehu pa nti as one of the so ban peni for ni be din come for how to create jobs and I say one kasakra to create nti obi amra wo de wa ba na wo ni adwuma ye kra na one way or the other go hu kwan be fast so be ni adwuma ye na air secretary number ni 055 71 550 42 this is be 055 71 550 42 Okay, so yeah, jama wo ka bibi kakra. Okay, me pese me da National Youth Authority. Penny for no pese me da o masepa say o ma hwe aboa ma dwumadi ba be fa to mapa efra especially Mr. Ofori Atta. Sa papa yi de me se mete no so ana ma sorry. Say Mr. Ofori Atta be bia wo bia o tumfo nyankopon onye okese. Amen. Shira wo bia wo ma duty ababedu yeda wasepa radio onto isu pa engu ndoba yeso bibi biara wo ye bia o ma no enkoyie ema afi so no de medi wie ni se omo beba ni nyina no se the secretary ka adwuma yesem no ehintasem bia ba ma ye hu se youth ni nyina mu dwane fa me nti ye wo mpanifo bi omo ne ba be kasa afa family ho I be ma obia to say the champion be operation feed yourself e be chere kwan e be fa so a obia betimi onya asase one plot kra obetimi da ye bibi ama wo hu kra na wani aye dey nti obia mbra ye nyoma bibiri na ye besu Asomdwe Ntonton from youth ya da mase say to safre mobile. Okay, so me ka say me ne Asomdwe Ntonton from youth for ana edi enkomo